Akɔ aba de ba Preview GH so. Eh, Kɔtɔkɔ ne Hearts, Nyame yɛ adom a, Sunday ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Ɛnɛ yi, Preview GH, yɛtu fa a yɛabɛpue mu ɛwɔ Tarkwa Bɔmaa, na yɛnyɛ nua bɛrima bi wɔ ha. Yɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ ne yɛbisa ne sɛ, Kɔtɔkɔ ne Hearts, Sunday, ofiisi hwan ɛna ɛbɛhyɛ ne nyɔnko? Ɔfa, yɛma wakɔ aba de ba Preview GH so. Yɛn nua. Ah, mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Ɛfrɛ me Kwabena Ampadu Frimpong. Yo, na Nyame yɛ adom a Kwasiada ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Eh, Kɔtɔkɔ ne Hearts, hwan na ɛbɛhyɛ ne nyɔnko? Oh, bɔɔl no deɛ, yɛka asɛm deɛ anka anka Kumasi yɛ Accra so folk for home. Ɛna Accra so yɛ Kumasi for home. Ba na agoprama no so deɛ wɔ Baba Yara Sports Stadium deɛ, Kɔtɔkɔ bɛhyɛ Accra so folk 1-0 ama Accra so folk foɔ ɛdɔ koro nyinaa abɔ wɔn. Yoo, ana wowɔ Kumasi nti na wo support eh, Dabi, dabi, Kɔtɔkɔ no dabi. anaa? Ewiase deɛ, deɛ wo kra wɔ no, ɛhɔ na wo so wɔ. Deɛ w'akoma wɔ no, hɔ so na wo so wɔyɛ dɛn? Wopɛ. Ɛno ntia. Ɛnɛ yi, eh, Heartsfoɔ se ba na ɔmo ba no deɛ, ɔmo ba like kakae. Eh, ɛmmɔ wo hu. Ɔmo ahyɛ mo mprenu o. Ɛno deɛ ɛnyɛ hu. Ɛsɛ deɛ wodi kan, wodi kan a, na nkyɛ sɛ wawie. Wate aseɛ? Deɛ woyɛ akyi na ɛyɛ dɛn? Ɛna ɛdɔɔso. Na deɛ atwam deɛ atwam. Yo. Nti na deɛ mehwɛ agoprama no so deɛ a, Asante Kɔtɔkɔ, wokum afamfo mmɛba. Korɔbea mmɛtɛmmɛ, wɔn bɛhyɛ Accra Folk ɛka baako ama Heartsfoɔ yam ahyehye wɔn. Yo, yɛ yɛda ase bebree na yɛgu so ara yɛne nnipadɔm no ara gu so a ɛretwetwe nkɔmmɔ, yɛne wɔn retwetwe nkɔmmɔ. Aberanteɛ, yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Brown. Yo, Brown, Saturday Brown. Yeah, Saturday Oh, Brown. okay. El Clasico, Hearts of Oak versus Asante Kotoko, Sunday. Wosusu hwan na ɛbɛhyɛ ne Hearts yɔnko? bɛhyɛ Kotoko bebree. Sisi yɛ key player sɛ Sulley Muntari. Ana the whole league na key player baako pɛ ɛna ɛbɔ bi yɛ Sulley Muntari. Oh, Ana okay. n sɛ yɛwɔ hapa hand wɔn so. Yɛdi Oh, wɔn ni okay. akyɛ. Wɔn ana yɛn nso yɛwɔ form sen Kotoko. Ɛde Kotoko ntumi nhyɛ yɛn da. Oh, Hearts okay. deɛ n sɛ Hearts yɛ big team. Wɔn Hearts akɔ sɛ Real Madrid no. Ntfa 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 team ketekete ɛn compare Madrid. Oh, Wɔn okay. Hearts deɛ yɛwɔ hapa hand wɔ Kotoko so nti ɛbɛhyɛ Kotoko 1,000. Oh, okay. Na yɛse ɛne time biara Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛbɛbɔ wɔ Kumasi biara no, ɛkɔ yie ma kɔ ɛɛ as ɛɛ Hearts of Oak. Ɛno nti na mowɔ saa vim no anaa? Oh, nokorɛ, ɛna wiase no wonim bɔ wonim bɔ. Aha, sɛ sika no wu kura mpo a, na ɛnyɛ adeɛ mmerɛ, ɛbɛtwa. So wate aseɛ? Hɛn. Ɛnnɛ yi, Asante Kɔtɔkɔ player a ɔmo ɛɛ striker a nnɛ yi league table no wɔn na ahyɛ goals bebree. Wɔse Sunday deɛ, ɛnnɛ match biara a yɛabɔ biara no ɛwɔ Kumasi no ɔhyɛ goal. Sunday, ɔno deɛ nea ɔlusu koraa nea ohia ara ne sɛ wahyɛ Hearts. Ɛdɛn na woka? Sɛ ɛkasa, ɛna goal nso deɛ what you are looking for is goal. So wate aseɛ? Ɛhɛn, ɛna agorɔ ne fam, yɛnkasa bebree, so wate aseɛ? Cause wogyinagyina ho a wopae sɛ pɔmpɔ. Oh, okay. Ahaa, so wate Wɔse aseɛ? Sunday ohia two goals pɛ na wɔde agye agye wei. Sɛ ɛkasa, kasa deɛ Okay. woka a yɛnkyew. Yeah, I mean we are in democracy democracy system. Ka ne nka bi nti ɔno aka ne deɛ, ɛho wate aseɛ? Ɛnɛ Hearts fans nyinaa etie wo, ɛdɛn asɛm na woka kyerɛ Big wɔn? up to Hearts fans nyinaa, mesɛ ɛbɛwie ni, nkɔ makoma ntom yam. Nyame wɔ hɔ, biribiara bɛkɔ tɔtee. Yo, yɛda ase Preview GH so. Na ɛnɛ yi, ɛdeɛn na woka kyerɛ adɔfoɔ ɛfa Preview GH ho? Oh, the whole world, wopɛ YouTube channel a ani da hɔ. Channel a kyerɛ wonya scratches koraa wɔ mu, ewiase mu nyinaa, even though yɛatɔ koraa agye atom. Ɛhɔ ara na ɔhwɛ, nti wopɛ wopɛ biribiara about social media, biribiara ɛkɔ so wiase mu nyinaa, kɔ Preview GH, wobɛnya no trenee, tɔtee. Nyame nhyira mo. Ayɛ sɛ abɔdeɛ Nyankopɔn de saa abɔ no. Nyankopɔn na ɛma mo adwene sɛ mo ncreate. Aseda nka mo. Yɛda ase bebree. Wakɔ aba. Nyame yɛ adom a, El Clasico, Kumasi, Sunday, Kɔtɔkɔ ne Hearts. Eh, ɔmo ahyɛ mo mprenu afe wei mu. Eh, ɛmmɔ mo hu. Ɛmmɔ yɛ hu koraa. Biribi ne baeɛ a nti ma ɔmo hyɛ ɛtoa so mprenu. Oh, okay. Na ɛkyena deɛ, Kowa, ɛyɛ dɛn a Hearts ɔmo de nsuo bɛsan akɔ Accra? Because me, sɛ Kɔtɔkɔ elusu a, gye sɛ menom no aduru ansa na mada nti, mebɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkyena win no ɛbɛba Kɔtɔkɔfoɔ afa. Ɛnneɛ na agya woakɔtɔ aduro no bi abɛgu hɔ ne in case sɛ sɛ yɛhyɛ. Sɛ deɛ menom aduro. Wonnom a. Manya daeɛ sɛ yɛahyɛ wɔn. Woanya daeɛ sɛ yɛahyɛ wɔn. Yɛahyɛ wɔ honhom mu nti ɛbɛpue ɔhonam ani kyerɛ nti ɛho nhia sɛ mɛnom aduro biara. Yo, ɛnneɛ nɛ El Clasico G eh, PG eh, Preview GH so ɛna wo ne yɛne wo twetwe nkɔmmɔ yi. Ɛdeɛn na wobɛka akyerɛ nnipa dodoɔ a ɛbɛhwɛ bɔɔl nyinaa? Afotuo bɛn na wode bɛma wɔn? Deɛ meka nyinaa ne sɛ Kɔtɔkɔ fans nyinaa mmɔ mmɔden sɛ yɛbɛba stadium hɔ na yɛabɛhwɛ bɔɔl no bi. Yɛbɛba abɛtaa yɛn team no akyi. Afei sɛ obiara ba a, Ɔmmɔ mmɔden ho sɛ ɔbɛhwɛ ne ho yie sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛkɔ fie wɔ asomdwoeɛ mu. Deɛ ɛbɛsi biara no, na yɛde aseda ama Nyame. Nanso wei ne deɛ, ɛyɛ kɔtɔkɔyɛ dea. Yo, agya mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Nana Amponsah, mekasa firi Bɔmaa ahemfie. Yo, yɛda ase bebree.